Yaba munyina kwa babiem emfa emra badwam so. On Adom TV live on DSTV channel 280. Go TV channel 119. Multi TV Big Boss so benya hwe live on so streaming on all our social media platforms from Facebook to YouTube. Maybe abeko be Adom TV. Yeah, your comments was here. Share streaming mo bi nya bi enso entimi enhwe. Also live on YouTube so Adom TV. Your comments wo. Anapenya penika se wo ha. A former commissioner of Ghana Revenue Authority, a member of Parliament, Ma Adeshia War, Jaman South Constituency, Kwadwo Damoah. Itina obi bisa se your taxes ni enjiji ni ye. Kena afishapa. Ya mi ma fe pan comment to agency. Boko dia akra. Ya mi Adom kakra. Ma show you film to say. Ho ya nika. Na se ho adwenkyere ene koso. Nti dom dodo no ene donkuma mpempi na Ghana politics ya na intense se ya dwembe ko benkro we twi na ha na we twi na ha. Nti but niam bi wo ho a maako bi de wo ho hu se ye kan na ye nyina hu se se ye dwen ye ma no ho de a e wo se ya dwen ko benkro na itimi tu anamho papa ebeboa ere ya mi ase se ma hwedwe film eye na akwa wo hu se na tie na wa abonten no me nkoye no se wo ka ho a edan ne se wo nka ho ba me nkoye no na hu mfonyin de ya na me hwe bi me ti bi enti menim se de esikoso me na mfofo bebre ye mrahye bedwamfo bra atwam na meta ne bebre di nkomo enti na menim de ekoso na de ya yetie so na mo wo ankasa ugina ona so a wo kasa edane ne se wo ti abonte na wo hwe obi a wo kana se de esiko yara most of the time as a retired military officer, as a former commissioner of GRA, in our political limelight. Everybody knows about politics. Me ankasa. Yeah. Oh, politics there. Me can say. Free bra me was secondary school na manage politics. But said me ankasa me be uram te say my uram me there. Afia na say free be mfie me nsa ebe ya na amanfo susu se omohwe ne pa me wo no a me aso me de me ho be hyema ebeboa enti na man ba me was secondary school na me government wo O level esa government A level kire se na amamu sem ya ade a ehia me manage ho ba se me ankasa ahyase no me ko gina se bi ento me so abanom na ade ende na share da ma madwenim na mo se ye kire ya adwen fa amanyo sem ho niema ekoso no de efri bra me wo secondary school nyina na me yesa ade no. Okay, it is wo hwe the way amanyo sem wo man mu a why military ni pe there be a can asoja for magi yo na asoja for aba no magi ye dey say from 1966 nyankopon bi ekwan man 1992 a 93 start say afie ye amamra constitution kese pe bo ho be I think etimi survive here for about 30 years. From your days in the officer in a uniform, ABC civilian, yeah, memono, ekoye. Okay, the kind, a soldier for major, and she shame no, Ubia will not more. Okay, so Jenny say ye dim raswa, and yes, so Jenny, a humanist obeje a mamu a shannon son. I say, why you not doing say? On the obebu man nkan hihye mu a wo de ne bambo man no ho bambo but am say edurubre bi a na se de nema bi si ko se ebase enhihye ni ho na kwan bi ani ho a wobetimi asesa aban a ena na etoda engofo dwen se waye nema nyina na ye ntimi nto so aba o makwa me nto so aba na aba to nhihye no kra waye no kwasiko no gyan kwantia ene se ye ho kire ye na yentimi mfa kabima menka bia kwanso ensesa bande ene na ebia asojafo ba beboa na yabakosem enkire se asojafo ba ye no omoboa kesesene se de na anka ebia
omo omunya sojafo ewo ho no henti me de me kan se nhye bi a wo bia no ye nipa de eye den a beto chichima o ekwan bi so nti kwan abefa so a obeye na ayeyie eno ehia sense obewa adwen se eba se de yeye enkoyie de ene enkofa sebi agenkwa bi mfiri ba bi mre bi agenkwa so baba na ono kura eche sebi Lucifer no a osusu se ona henti de ehia ne se ye nipa no a amamuosem efa ye ho no ye ma ya no eminimu ye mfa ye ni ehwe na ba bi o se ye kasa ye nkasa de o se tu ho anamo ye ntu na ma ye nsuro nipa ma ye nsom nipa te se de se bi yesom nyame etoda amanyosem no ma obi enya dibia bi na se opese ye som no na o ka asema ene se obi ka bi de osusu se ye onyo eno ba ma ena ya na enye ba se ye ma ye ho kwan na enim se bi nyansa ni ba akofo tim obia etime kire nadwen efa ade ho na se o kire nadwen se mpo woni ni amanyokuo ba kumkura na se adwen pa no a ode ba no ebeboa ma no enka nkwa also ogitum ba na onko ese o enam se menene ni faako a waka asem de eye kura mempe na meme de no se enye so kura eno ana meye so eba saa ena ba me wo sojem no saa bra meme ko sojem na sabi soja amamu ena na wo so okay na PNDC Provisional National Defense Council amamu na na wo so council no na nipa be yenso omo na ehemra omo aso na yefefa se omo ye cabinet de omo be ka no ena eyeyi ewom se na sojafo na doso etoda na ye de omo omunya sojafo binuma wuram mesesa na eni nom ne maako bi ohun late Justice DF Ananum ebe wuram but dodo na asojafo mpanfo de oti akonwam a oye chairman no a na oye head of state no no a soldier fly lieutenant soldier fly lieutenant air force captain captain na the force commander at the time General Kwenu be PNDC member yes and the General Mpensenpensenmu also a member and Captain Kwadwo Damoah nti sojafo ne omo sojafo ne kabom na enam se tumi a ede PNDC bae no eye soja mamu tumi enam se na yewura liman ya to aba ayi no a obu man no se de ye mra kunim ekire 79 constitution na ye de bu man no ena ebinum dwen se de na ne mai kono entwa yie enti ye ntwa so na ya yemfa yenhyehyɛ a yesusu se eno na yema oma no o dwen ho efiri ho kra ahyase no nipa no yesi ye nyina mfie na yenkoto aba na yenhwɛ mampanyi one na ba amwo so se yepe omo a yensa mfa tumi mo yempe omo a na yasesa adenti na nipa kakra bi dwen se ye de yesusu se ade no nkoyi a e wo se ye de tuo ekotu de ya hyeda ato aba ama no efiri ho na ye baaye de enti a yesusu se ye baaye no ene e ma nkoyi ebia nanka liman transfer kura na nemfie nan no so ya ebia nanka ne ma bekoyi asense de enam se na ahokyere kakra de ha Ghana fo no se ye nhyehyɛ na se nhyehyɛ no de ahokyere kakra bi ba pe ne ye kam bu ye ntiase onye etoda ukọ ohaw mu kakra ansa na ne ma yeyie bese wanya abotre antwen ankosa ohaw kakra no na upro ho ahwe obekọ ohaw mu ache tenten asen de nka ahyase no uma akwan ma nhyehyɛ pa ekọ so a nka bia enti meme wo sojam no na ekoso ohu se bibia esoja mamu ewoma na ya hyeda yete se de ye de kabiba minka bi kakra bi bo baba kosi se nyame ye Adom a 1992 aba no hu se de wiase nyina ekọ na ba bia nkanka man a omakọ nkan a wo atoy from western countries no e de nhye toto aman aka no so se da ba bia soja mamu ne ba bia yento aba bia no sebi mwom de mom no ne ma na bebinti eno na ma ye gidi se
yetu anamo say okay baby edru de yakobia free 1982 abesi 1992 dia mfiedu ekomfiedu eye na yempe kabima minkabi amamo nso nhihye no ebae no wohwe a na chese yabakosem a yefiri mu a yeba kabima minkabi amamo no ena ema ye saa nhihye no ka mirakunim no eye no senka nye se soja aban ena na ewo ho ena bia mefa se ne ya kabima minkabi amamo na wo ho ena ye nsakira ewo ye mirakuni a kebe dan ne de ye no enam se na ye firi soja amamo no eba de dikan e o se nipa no a omutu aban bi egu ye no eba omho ban hyeda de nhihye bi to se daachi bia obi antimi emefa omo enkogina asem bia ena ekofa transitional provisions eba ye hendu ye de ebo ye ho ba na fe so ye nhihye se ebe ya ye no ye ho beto kosi brebi ansa na nti de omo ye no dodo na no na ase nipa no a omode saa abantuo no bae no kwan ebe fa so ebe boy ho ba na face kwan ebe fa so a ebe koso aya amanyosem na ya na ebe san atena so nti wo hwe a saa na ekoye nti amwa papa but eye since na saa bre no na ewo soja mamu mu a nipa nso pe na dwen ma no nyino nipa nso omo a na ehemra omo aso na eheda beka se sei ne ye sei ne eno de na chese eno de anya hwe ye sha ase no na ye wo mrahye badwamfo nipa ahanu nipa ahanu no se bebia nipa ahanu odwen a eye sense nipa nso edwene ha nti na fi se wo cabinet so anya hwe omo edunkuno a eye sen cabinet ayi nipa nso so nti eyara nti ye boboko ye hwese de yambe are ba kwem se Ghana for kan wasem ye pa ye to ahodo ye ji o mai why ye commissioner general pe there be it say o mu se mo ICD mo target but still ye kwaje busia be so esika edibu o mai so ezi se ICD target na ni twate yo no enso o ma no ho brabo ana ne eji na ya na esha ana wo na twia no ene enya no domum twia okay to ho nsem no de enye ba akonye mienu ye nema bebre na ka bomu a ema na ambassador de edikan hihye mu no yese obia onye sika efri adwuma a woyem okay ana business wo ye bibi bo dandan so enye ana odi usika bi ekosie ba bi na eso awo aba nti brofuma ebe income from employment business and investment sa na ema miensa e wo se mra makwan se otua because bibia ye mra na be chese nipa we o se otua to ana nipa yo ne se otua to nti obi a mra makwan se o se otua to na onya sika efiri sa na ema miensa mu no de na ese efata se o se otua bi ma aban na aban so nya ema edition na yakoye oman a afa ni yetumpon a ye wo ohaw bebre no eno nti brebia no sika ehia no eso nanso nipa no omo ye adwuma a ye gi sika from no nọọsụ ti se woka se wo hwe enema obehia sika de akoye na wo de to ato manfo no so de a ene wa hwe abegi to ama afa de beka se oho eno ka ho nti wo hwe baabi a ogina enema a opese wokoye expenditure na also enema wahihye emram se ubetimi ageto afiri emu no okay na wahwe etuo bia so woje a wohwe de edikan wo ankasa nhihye awde ye tuoje no se edakwan mu emu ye fine afeso nipa no a wo koje omoto no sen na ebesi akọ atia omo ebegu omo nyuma ebetimi ama omo ho ahehia omo no matima aye enyuma no na afeso sika ana niema akade a ebekomu ansa wonsa aka sika no the cost of collection ni nyina odwendwen ho ansa na watimi asigina ese sabre de say na misusu se meye but de enti a eba se sika ye gi no enso kese pa no gina se eniema ehia sika a o se ye no edoso a chese sabre ye ken efiri nkran kokuma se senka eye proper dual carriage a kwan wo kwa wonhia aka ba bia firi benfanse ofanko akosi kumase
kenyu si ho a se nka nyina pe ena kwa no so nka mienu no fa ha enan se nka pe ena ebi anye asphalt keke na te say motorway ya concrete a se nka pe na so de na de sika se nya se Ghana ha ba bia nkanea akura bia se nkanea wo ho aban na wo de ho enua sisi ho de ahoma fa so na akọ ba bia se be ya be bo ma nipa tima ye enwuma eno so yepe eno so sika na de enti ensuo ye bibia akachi ya kachi wo niema bibiri ho niema eboa ma ya setenam eye me kuro nkwanse si ya ye kasem efiri brekum ekosi sampa asaya menye ya tutututu so a ye mfuturo afede esan twitwatwam na French for ka escalier enti cars me enura kra meti ese ka be miensa na nine na enam sa de mfuturo no ne apopapo abam no omanya ekwanhia nti mimi nya ya nka sa akwan no sesi e kasai enka asphalt wo so be ne nyina ye sikasem ha nti de ama ye to aye gi no enso de ye ose de ye no eye se ye woni ema bebira enam se ye oman afi na ye tumpon ya kachi no o se ye ansa na mabasika ne gi ye no ankasa so ansa na obehye se okay afi we to se na o se ye gi na wa bu nkompo ahwede na wo gi ebre bi atwam ehyehyemu no de ye ne se oman no nyina ye sika ye nya awa afi ye kaboma obetima kan se gross domestic product ana gross domestic income se de adwuma bi obi aye keka ne nyina bomu a sika ye nya wo man mu no se ye gyeto a anka anya hwe no efiri saa sika na ege no hanchemu aduonu ekono enanka ebeboa meaning say ojeto no na to no more 20% of your GDP nkese to na ojeje senka sika no a yenya wo manum adwuma ye ne nyina ohanchemu aduonu nkese famu enum baako yetimi nya enka ebo efiri hokọ se wotimi ye na eduru ba aduasade a nkese wo aduru akiri pa ba ye da so ne nanenam efiri du baako du mienu du miensa afi ne ye ria akọ ye mebra na me ye commissioner no na ya adwense nka anye hwe no ye ntimi nuru ohanchemu dunso se de ya fefo no ma ye ne omo ewo abibrem atoye meka West Africa Cote d'Ivoire ne Togo nom ne ade nka etimi duru ohanchemu dunso a anka ebeboa ye nya nuru ho nti ho no na ohawo ti de ne ye betimi aye me gidi se enka ya ankasa temamfo no a yetuato no eto anhyehyemu ye frɛ bibi compliance self compliance wankasa fa opem na kotua oto senka nipa dodo bɛyɛ ne saa ye bedi nokre na ya kyerɛ sɛ afi we mi ankasa emhyehyɛ kyerɛ sɛ fa wo ankasa usikasɛm ekoto Ghana Revenue Authority and the friends filing of returns wo ankasa kyerɛ sɛ afi we adwuma mayini adwuma meye de efiri adwuma nkasa masan fifiri aye income de sabi madanda bibi so madidwa manyani na ebi eska bi am dikosie ba bia na adwuma bi am koye so efa so amanya so ni meka ni nyina bomu a misikani enti na wo de nhyehyɛ na akɔ kyerɛ Ghana Revenue no ma hwɛ se o se na onya aye de a ene to se na wo so otua ma aban na wo so wahwɛ atua senka yenya na saa de a enka enokredie no nokredie no eka me won mo am so obi enne Canada mo ama me 10,000 enti se metwia ho gift tax enti no maba se de metwia ni calculate am sa ma yi every 10,000 ade ma am atwia ma aban se de ye mu binom nyamsom ti etua tight no okay se ka yidi nokre sa se tight kware ye nche wan kasa na nti sa bi self compliance nti tight no sabi o kwa mfa pay slip enkokyere enche se osofo boso mi we se wa na do pem se me hwede manya no a 10% okay sanka fi se ke mfa so twia sanka sa kwa no so na ye fa twia eto a enka ebetimi ama to na ye gege akwa anim okay ena eto no bi wo ho a te se na me kan se
sika obese no na ahode ne niema akade abekuma nsa wagye no nti etoda niema no bi wo ho na ehia se omo gigigi to no bedi akire and am say ukoji CD du na obebo ka CD du mienu du miensa de a ene ehia se obekwa akoje okay what I said chese wo kekasi anima waboka ya aha nti brebia no hwe baabi a wo gi sika no ahokeka ode bekom ene de obenya no ewo se cost of collection ewo from pa but the cost of collection no cost na waboka kese pa ansa akwaji adeketo bia na chese emfaso enhedem ene ebinum so ka se ye widen the tax net chese ye maimu no ya ahoromi no se obi a ontua bi dada wo de ne bam na omo omutua so wo hwe na matua de ese fata se omutua ebi ntua bi dada that's muslim so mo ye widening tax net na ekoditia wo mo omutua dada no ena me che se eye ne fapem no ye mienu ene se de otua dada no nko ana ukoso age no but de enti a eta abase de otua dada na yan se ona wo ne ho abakosem se oye adwuma we nti wo hwe no abehu but de ontua dada no afei na wo pe kwan bi afaso akope ne ho nsem ape adwuma oye na wo ne no atenase ti na ne nyina ekobesi se nipa no ankasa nhyehyem na oso otua to no so obedi nokre de a na ono ankasa beba abeka se lo sabre na menya adwuma but na nsa de nyame adom matima nya adwuma kakra meye ewom se me nuru mpempenso bi me was small scale nanso sei na bosome mitiminya sei na afi mitiminya enti me wura no madaroma monsese meto na mintua senka ya ankasa ye kosa ba wo dem se wiase baabi a omanya sika kora omotumpon tuotua eyade a nipa bia empe ubenya obi ape kwan obefa so a obetimi atwe ne ho kakra fi tuom enye tax evasion per se but avoidance so obetimi aye nhyehyɛ a ka wose metua se na metua kakra bia mepe essence mekwa kotua nti ho so eye oha baako na baabi a me susu se yen meka for now no say the oka say me commission nti ye gigito no ya sede ewo ye nhyehyem ne ye mrem se ye mmodawuro kese ye ne nipa no ni nkomo ye ntena se ne omo nsi nkonwa ba ye nye ne kese wanye ama nipa na hu de nti o so otua to no na wancheche no mu se o enye hu kese sa wo de no anse bibia wo ye bia padanse de krata to ho tworo to ho se o ene meto we meto no se minya sei meso mebo kase ansa na meto nti misusu se mete meka we free me de we a misika akani na wadi nokro de ho adanse de a kira ba kana ye ma timamfo edi nokre e wo ye to twem mitwa to se ebe kita for my health insurance itiade bi a meto bia na ye se de NHIL aka ho meto ade na metwa no mante en free matwa me kodu hospital ni aka chem se aban de ka ontwa ya etie ntimi ma wodro o se de mawa die ma na koso ahye me nkuran se ma aban ya ni nokura amfa amame ese metwa na metwa manya so mfaso etu otre me se etwa me fira komapam e de etwa die na me sa encourage me ma sa akokotwa e ba sa are ho na mom wantwa so de ka hu se na ade no begukura utwa ye bompa ye se nipa dodo betua na ye nhyehyɛ papa ebema sika no awo ho na ye de aye de enti a ye gigi sika no na mom dodo no aka se ye ntua de a na je se ade no begukura na egukura so de a ene na enye yi ni nyina sambe si se nokoredie on both parties yes abana adwumayefo a ye de ahye omo nsa se monhwe se ebia ye begye to we na ye de akọ ene nipa no so a omo wom a sabi me fan se omo de nuroma ayasabia foi obedi nokre no de nuro papa no akọ ayasabia na ayasabia fo no so edi nuro be ma nipa na nuro no omde ma pepepe e na ombetwero na se koba se nipa no baabi eduru a omfa ma nipa o se me de ama no na oni obi aye kanana na wakwaji sika no sika e wo se enka e wo ho na etimi de eto nuro no dodo ema amanfo no na ede o hawaba de ekoba ahyase no wo hye bibia ase a o se sika no ba but wonya ahyase no a wo de wadwen beto odwa no na nipa no eguso yare nipa no guso ekọ ayarsabia nti ahyase no a na wadeka
because nipa no nka se me twa masika beto foto no man sa mayare da ade bechi bia nipa yare nti woso afi na ade to no atoso to no agigye no so ma prekope ye gigi wo baabi na ye de akoto baabi ansa akeka bom na ye de aba nti se baabi ano ne gigye no ene ne ho akade ne ahofama no ya na sika no maye no eka achi kakra na de o se de sika no ye no ekọ animu because ni padodoa na wiase Ghana ha baabi o yare ekọ hospital omo ko ni nyina na obia e wo se abanpe sika free anacha efo ho edikotua but afi na sika no so ye boabo no baabi ansa de nti ba se acha no minim se aban a efiri so enche yi wo de toto ebre bi ho a na bra omo de ka no enwa kese te se ebre bi atwam na etimi ba se bi a boso mi nsia kora na sika no nkoe edrumpem bizo ameka yewura adwama nu penso be to dwa se na ache kora no boso me miensa ahyase no na yetue sika no nyina edu ba bi na bia boso me baako ti se eba saade a nipa no omutua to no ebenya gidie na arehemu ewo nhyehyɛ no ho esense akoye se mitua enso mihu because no kra ken na wo me se etuo bi agi no man bi edin da so edin na da so ni da so not because epese etu ni keke ye kyerɛ no ye de kwa akoye ye se told debt matwia ne ne sabe ka kyerɛ se tama oil find us the car what will encourage me because you see ye ka ekwe be fa so aye nyina betimi afrie pem atwia ye to se ne atwia tight ebi obi otwia tight no se nyame ne di nokore o ne tight otwia ho esebo so meso na so oyi na ka twia mu bi di akwa akotwia ne tight a onwinwi bebre se ekọ ama wodo so na se ye twia sa tight na tax na atwia na ebi on sampa aban so beye so are you saying maybe minim say GRO say to me now to also track the central government how on to utilize taxes ahodo a ye twia e wo man because me na mokokọ me say mo crofo nti sanse bi oh ye twia ye hu ne mo de ye twia hu ne mo de maybe can we have a second look at it wo hono so for it to also track sikana mo gigi no na ye se ye be na pass ye de ya na okay ne nyina kan de na make say dawubo ene said yes ye ma nkrofo ate Ghana Revenue Authority adwuma asiye minim se ewoma ombo dawuro ekyerɛkyerɛ ade a ye de ye to eye nti bon se bia amaye calendar ana omaye diary ana omo eye nhyiamu bia nom de ato se our taxes our high rules our taxes na omo atwamfo nyina ma won se eniema we na ye gyeto no abande ye na tumi eni Ghana Revenue Authority ho se ye kohwe se ampa se aban kan se o agi sika we edikoye ode ya no mfanye sa tumi no ewo mrahye bedwam tumi oversight responsibility nti na mrahye bedwam ye de committee ena ye adwuma select committee nti amamuo ba bia ne nkrabata bia committee wo ho a sa committee no e se ehwe nti se agi sika se ye de koye akwan a committee a ehwe akwan so e wo se omo na di achi hwe se ye de ba mrahye bedwam se akwanma sika aban no se ohia afiwe niema ba ko mienu miensa we no so de beye ye ba akwan eso a sika no a ye de to ho man osoafo no se on na so emfa nye akwan no ye de ayesa akwan no na kwan mako a ye ewo adidisika no mu no saa pepepe ne yaye no enhyehyɛ so wo ho se eye asoe no asoefo no afe no kɔ awie no sika ye de ma omo no so omo so bebu ho akonta na ho nkontabuo no kɔ Finance Committee of Parliament and so na public accounts so se eku a tumi wo omo se omo hwehwehwehwe sika sem me kire Auditor General's Department omo so ekɔhwehwe ma na se bibia ekoto panyin pa no anima no ode ne nyina gu kratam no de abra mrahye badwam se ye hwehwe mu se ne ehu public finance committee for so hu se asoyefo no so se no de aba ne yahwe de osoafo hwe sika sam so ode beto mrahye badwam a omo so gina so tumi a mrakunim de ma omo e ma kwan se
mampanyine na so afọ emfa nkoye adwuma se ye ni nyina yi a me gidi se ye behu se ampa de o se ye disika no ye de ye enti enye ba akofo asede but se be ya ye nyina be di nokore ne ya hwe aye de o se ye pepepe se timi ye ne sa de me sure se ekon ye fa so ye gi to organ office o se ye sakrem oh one say brofo ye can say continuous improvement okay nsachira de ehia brebia ade a da bia ehia nsesan ne se o se nsesan koso enam se wotimi nka se na maye no free tete saa ne de ye no nti enne se mre nsesan kora wugina ba bia ogina o hwe a efri be mfie num ebai ya fa abefo kwanso sesan ne mom okay ofa customs ofa Ghana Revenue Authority customs there omo sha ase efa abefo kwanso ye ne ma ache omo di kan sana bre a etwam na Internal Revenue Service ene VAT service for adwuma but customs there omo sha ase eye automation yes say ye be fa abefo kwanso aye ne ma ache passing de aka no omo gusu ye but efa Domestic Tax Revenue Division no omo de no enwie payo na afeso akase so omo eso ye omo de ni nyina wi a omo ne customs and am say ukọ Ghana Revenue Authority ayewo nkorabata miensa divisions na ye miensa mienu na ejijisika customs and Domestic Tax Revenue Division enti eniema ifri amanone a eba o say eje hoto no customs na eje na de ye o man mu so a o say eje hoto so Domestic Tax Revenue Division na eje na akase abefo a customs for e de ye adwuma ene abefo kwan tempona Domestic Tax Revenue for so de ye adwuma ye be kasi animu me chese say de ewo customs ye integrated customs management system ansa na no beba no na ye Ghana Community Network na no mo ye na 2020 me fan say be mfie enum enya nunum papa na ye sesan mu and this domestic for no so ewo omo so kwantempon abefo kwan so omo ye ba aka se ye be ka ne mienu ase ye ka ne mienu si ani a ebetimi aboa ama niema akoyie so obi koto eniema difiri ama no ne ba eniema ode beba no adansi die krata ewo ho ode be kire customs no aka se me asimasi ene me de shan aduonu Land Cruiser aduonu na me de aba Ghana Land Cruiser aduonu na me to free Japan no ba ko bia boy America dollar no apem ha aduonu 120,000 apem ha aduonu right enti sa apem ha aduonu no edu no ekosi opepem ba ko ne apem ha hanu okay sa nkrata no ode abre customs but sa company no okra car no buy okwana ni Domestic Tax Revenue for so akodi omudwuma no wa kire se me sabi eniema me ye ne afiwe eniema me ton ye no say na me mfa so etie eti se ode krata aba customs say ade no ye apem ha aduonu na osan de ko detail de for ko kaso man ton apem ha aduonu na mo me ton apem aduonum 150,000 apem ha aduonum a na enam say wasesa nkrata no obuo no nti na expenses be kosoro nti ne mfaso ebeba fom but enam say customs ne domestic for ye abefo kwa no enkansie no de ode kire ha no betimi akọ dane no nti okoda no ha bibi wo ha betimi a cheke e wa ha no aha eno na eguso ye me nim se sabre me wo ho no ye hyase ye nti se etimi eka ne mienu si ani se de ekoso wo customs bia no domestic tax for enim na de ekoso wo domestic tax so customs for enim obi ntimi ma ha emetwa ntro emtuato ketwa na onko ha so enkonya mfaso dodo na onte mfaso no so ekotuato ketwa nti afanu no nyina watimi agu aban kwase a aban de eto oba ogimo adwen ane sesi a make say aban a woso sesi ode na kohoma sika ebetudwa minim say one GR mpanyfo esi gina enam say omo na ejeje to no sti osa oje omadwen kire efa niema opeso so ode wadwen ba se me yesi a o say omo so ede omadwen I think you levy by time aban je wadwen kire like yeah top management aban je adwen kire mo support here yes support here won say ade ba ko me ka no kwan efa so je to se to no je
be brands na idea eno so wo de kwa adwendwem ansa na waye okay ofa e-levy ne gye no na emfa ohaw kese emre Ghana Revenue Authority and am said eku a enam omo so ye to no omo wo ho atimi hu abefo kwan so bibia da ho fan de ogye a wo keka si ani a wo mre nti wonya eto ete saa eboa sen de agye se kwabrane edi nokore na wo so kɔ ne nkyɛn na mo fefa nkrata odi bi sie wo hwɛ wo hu na eno no by way de e-levy no abefo kwan so na ye nim telecom communication eku a wo ha omo na egye ene nkrofo a tumi ma omo kwan so omo gye ma aban enti nipa no edi sika no tuma eda ho pefe se wo de cd mienu na atum enti ho no ye hwe kwan a ebefa so ye beji sika no ene se de we nhihye tie no a na eye man na mom de broni beka incidence of tax say na ehon so nsusanso ekoma omo betua to no ene so na dadwene kakra enti ye nyina ye abobo megidi se abano ankasa so ye abobo minim se ehya ase no na binum mpene so and am say na esan ye to ofofra ebeba you left na Ghana fo nyina kra mpene so na o di bi ngase Ghana fo nyina me na mpene so na pese pia you levy ane ebi ato no ane yetua no na nanka ahyase no enka na wo se ye hyase na ye se oh me ka no kre me maba na wo so maba pesika e de abaye mpuntundwuma amanfo ho kire twen ta amanfo ho kire but we no eya ade a hwe ase sese a ye man no etumpon no wo hwe niema edi sika bre man enwuma ye no a ase de edi ya hoden ye gidigidi no ekofom ena de efa abefo kwan so ne de friend service on to say we no my service ekosoro nti service you know ekosoro dia ne contribution no ne mo a efa yesika sem ekosoro dia na so ofa kwa bi so enya sika efiri ho na de koboa na de eye even when amanfo ehuna mane menka se odwen ho sa ye chance ye wo se eto a ye gida bi e no achi agye sa ban ko bobosia yeah oman bi ebe a anka wankasa ne ohia no o se wankasa otumi nya na de ye wo nema na nam se ye oman a afa ne yetumpon ye nya nuru anamo a America UK nom ne man a mo tumpon adu pepenso a ye frɛ developed country adu no ebe hia se ye niema bebre ebe hia se ye ne ntentem so ebre kono na niema bo ekosoro nti so wa anye ne ntem nti ye nam kan se ukun hu kakra ebretiom na da achi unya so mfa so eye sense ohu beto mretente na ohu achirew mretente sabati ase ene yese o candidate no na kind of say tighten your vest o mumua mo bet ka wo de mo nti ase na ye njiji kakra se eno enkoye ade a ebeche na mbom ye kɔ ahohiahiam abra ye wani da so se enepa ebefiri emu aba na enye mretentina eye sense oh ye ho bɛkyere nti wo de me mfa we ne sa ne tetete ho ne yakwa no guso ye nsusam enye yesukusam enye ye ho atɔ ahotɔ no enye ahotopa eye ahotɔ a emfa wo nkosi akyiri na nkomesie wakwan sa besi dada fe de na ne bo kra ye sense kele bra so ba sie ne ba beto akwo so kele Kwadwo Damoah former GRA commissioner member of parliament man she Jaman South Constituency and I didn't train komo and anope wo Badwam so on Adom TV ye ko akojimula live draw aba ye beto akwo so ye bo nyina kwa ba bi emfa emra Badwam so on Adom TV kana Kwadwo Damoah era so tinkunyama ye di enko kana kwa ba bi na you live here sim okay we say one na epe mampani bi nyina aka so be ye fluenti na ke dia hoto eba but see other challenges edu be na mo 100 cities na monte na mote in fact yan hihye mu no ye kan say every city baako ecosystem de ha nka ma ye ntehwe ahyase na ye adwuma but akire no na edu city ha pepepe a ye te bibi na otua service charge no say atua adentia menim de ma ekoba sa enam se senka na de ahyase ye kan menim se na omo se abefo kwan so no na bibi na de but na kwan bi so se e ba sa de na chese nokredie anwie payo because wa kan kire nipa no se eboro city oha ena ye beje a
Yeah. Na fe de edru si de ha na wo je a. But baby a na omo kan so say wo de where you call the oje o de usika no eto so ama obi no a. Yeah. Ono ye ne si de ha pepe obeji bi. On say merchants no oje. Ono no de da so bia obeji bi. Nti ono oje no na toofo no ye nje na chese kwan bi so no na antwa yi. Okay. On say de oye merchant na odi sika no koma no de. Yeah. De odi beko bia oje ono no chefa wo mu e ma no ko. But aban de no na aban to no ye nye. Nti say efri si de ba akoko si de do kronkron no nyina oje. Na esi de ha so oje de a bia na yeso ye je kakra. Nka bebo asen Who's interest start first na man for kase. Enka eto no nko service charge na telcos na gidi free. Ye na ye send this can honum no. Rather than say ye be charge ye service charge. Na no achi asa ba gi ye levy. Ene ma ho hia na no ye den no. But said me kan no. Bibia ni ho a ewie peye. Wo ye ko wanim no. Uhu enfomso e wo ho eto chema na wakorakora no. Minim say ye kan difo e wo abato ye koto ye mampanyini dada abadi akire. Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia aka say ono bank obeye firo. Minim say enka oye na dwo so obeye firo ho no. Ode niema foforo bi begu akwan mu ama watimi anya sika ohwe no. Ebi ne say me nya kwan ene adwadifo ekonhia mu bebre. Nti nsam no bi wo ho ana ye mampanyini abadi akire eka no a adwadifo nso eso mu yi no me gidi senka betimi aboa. Nhihye papa efa eto tua eho. Na ebrebi ba ya efri 2019 April ebesi 2022 February March ho na abana ye nhyehyɛ se be ya omo kra niema adwadifo ye ho behenhan na niema bo so be kofom no niema bia a wo kra firi amano ne abagana no ne bo se eye ehyen ka no mfidie sa no dia ne bo no aban befa emu hanche mu aduasa 30% ayi afiri bo no so ansa yasese woto ama watua na mo say adefoforo bia enye ka de a aban befa mu hanche mu adu no 50%. Nti eboa ma nipa dodo etime kra niema ba omo hwehwa omo emom kra niema ba ema ye yenya sika dodo obeka se senka yanyi sa ohanche mu adu no hanche mu aduasa no a senka ewo ho a obenya sika dodo ebrebi me kasa biographic kra kire se saa de na ye se wo sesene saa na se wo fa ne se ka niema dodo ebeba no de ebrofo ye kasa volume of imports na ye pepepe de a ene na nka ya hwere beye opepepep 9 billion onkono. Okay, by 30% and 50% now you reduce it. You reduce and then komutua for 100%. Okay. What you say? With the same volume. With the same volume. Eba. Anka na aban sika anko benya no eso ate by 9 billion. By 9 billion cedis that period. Okay. But so ko sikasemo economics mu a elasticity of demand and supply. Actually say eto da o hwan bo no so a say de obesi ahwan so no ehon sunsun so no timi kosoro echen nti o ka boma wo the price no the quantity increasing. Okay. So the fall in price and the increase in quantity no because above ma nipa dodo timi nti o ka boma okay etimi esen senka na ka bawosoro na kakra bi ena ana so you kind of yenim we dia I didn't am taxes na aye din dia ma esa ena me chese saa de no e ba se ye free ho no na nya de a omo kra niema no pe na so omo so ye niema wo Ghana ha no na ekuo mienu ena omo kontokwa na banjina mfimfini. Okay. Ekuo mienu ye Association of Ghana Industries. Yes. Ena Saguta for Ghana Union of Traders Association ne omo nuanu makeka say omo ko ne. Adwadifo no amokra ne ma no de omo se saa de no na eye ma omo enam se e ma to omo tua no ekofom omo ho hwenha omo enti na enka enwo ho ena omo so a omo eye niema wo Ghana ha se na ama no ne niema ye kraba no
ebo aye fosen de omo ye wo Ghana ha no nti nipa ento de ye wo Ghana ha no de pede efiri amano no nti ne egu ye nwuma e wo Ghana ha ena adwadifo no so ye se niema no a omde wura mo ye no omo ankasa nye omo niema no yie enteki advantages of the various economies no yie se wo ye niema na wo ye ne yie no eno ma wo niema no ekosoro enye dimbi a ne bo ne ade no nyina betime amana ba fom na wasa enye sika no na enam se omonye niema nye nti brofo mo inefficiencies ena ompese omo kra niema no na sabi me pa ade atos ade no mienu nyina ne quality ne papaye no ye pepe a na de efira amana no ne bo efo a adenti na enam se wo ye Ghana ni nti opese me to de no ane bo ede nti esa niema no mienu ne koso afi de aban hu se ebehia se me wo ho no ena sa nkomodidie no koso a ye ko me ko rounds kra in fact am say ba akokora me firi oba ye ne na otwe na ye gi me post firi me ko sunya ene adwadifo a omokra ne mafa la konivo a hono o post agi firi se me den na wo ne labianka kabo na etu o se labianka twia ma aban nye sika puduo no afemu hwehwa ne maso de man saa de we ho nyankopon edi madanse na nipa desani a onka nokre fa saa de hu bia no a o sheda onim de ohwehwe na okogina labianka so etu anama otuye no nipa no ye mfa nka se ba minim se nyankopon bedi masama no hwe labianka enyo labianka nko a ena ehyehyemu onya saa akwanya no so mfa so Ghana ye wo emra na digital ye mra atwato a customs de ye adwuma customs act no a 2015 ye wura mahama penso na omode saa hyehyɛ no bai na saa hyehyɛ no mu ne nkura bata a etoso dumi ne section 12 of the customs act na kyerɛ sɛ commissioner general Ghana revenue authority panyin power down no owo tumi sɛ otumi hwɛ na sɛ adwadifo no a omo ekra na maba no sɛ omo nkrata ne bibia ose omde bekyere na sɛ omo busa nhwanso a yetimi ehwɛ ma omo nhwanso no enti saa de no wo ho a mra ma ho kwan so omo hye mra no na omo nim sɛ uma obi saa kwan no na te eto otua so eso beba mfaso ama man no nyina ama yesikasam agina yi a enka omo de be hye mra no kwan bia so na mfaso obi wo so enti na omo yesa sɛ be ya ebe ma nipa no ho ahehia omo no matimi akra na ma dodo na bra saa nhyehyɛ we wo ho na ehye ase free yewura mama na mamu odi kan no mu yewura se edu nkati aka saa asem baabi sɛ ehye ase from me so me wo adanse krata sɛ 2015 2016 na MPP aban ni ho no na akuaku mu kra na ma no ba no ya ma mu bi me kaipa deputy commissioner bi na owo ho saa bra NDC penso friend Mr. Gavo, me ankasa me wo adanse enkrata osesan bi as deputy commissioner. In fact, MPP abamba February 2017, April 2017 na Mr. Gavo essensan sankrata no bi e ma kwan se wo kra na e ma ba ehyehyɛ mu no o se e ma saa kwanya no na odema akiri ansa na mo yi no call Minister of Finance na ansa na me ba be commissioner of customs ena yewura na oye commissioner general mramu abaya yi no wako public service commission ma confirm no a oye adwuma ye friend Mr. Emmanuel Kofinti ona na oye commissioner general le penso ena ogina tumi a saa mra no customs act ne nkura bata toso du mienu no etwero de koma commissioner for customs ene adwadifo no ekyerɛkyerɛ mu sɛ saa akwanya no a ɛwɔ hɔ no a adwadifo so abane no abesi gina toato adwene no ogina tumi a owo efa saa nhyehyɛ mu no ama ho kwan sɛ obi a owo saa industry no food frozen food industry no a obekra niema de abagana na container no a dade no a de niema gum no anamon aduana de 40 footer container no wo obekra baako saa kosi aduonu se wokra baako a ana mienu ana mensa from 1 yes okay between 1 to 20 nti se wokra baako a wokra mienu mensa na kosi aduonu a
wo sika na ode to enema no ban e behwa nso ohanche mu num ama okay so okra free aduonu baako ekosi aduanan a ohanche mu nwotwe abande be ma wo se ebro aduanan bosome a oha nche mu dumienu ene ye de be ma wo okay ekire se obiara yeah one kra se baako uba follow within how be follow within one of the categories three categories either say if you baako kosi aduonu and if you aduonu baako kosi aduanan ana ebro aduanan okay Mame La Bianca, a group of companies. Omope na no mutime kra. Ahanu aduonum on the average a month. 250 containers. 40-footer containers. A month. A month. So it's watra 40 no aburuso baby. Enti nhihye no da ho ansa me be commissioner. Ena nhihye no so wo aginaso wo mram. Enti nyete sade ene aginaso wo mram na ono abo ni timie Emra no makwan section 12 of the Customs Act no makwan. And no agina so di ne tumi act no the man say as commissioner general. Otumi yes no waye. Inti La Bianca like any other business person. Onim se sanhye wo ho. Ye de edi kan so oba na nya ono so nko ana waye bi pen no. Na omo nyina de bae. Ebra de bae other companies ye bi. But na nipa dasani bia ye na dwen se sa maame no. Onya mfaso dodo. Na obi babasia otimi de ne sika ekra niema container ahanu aduonum bosome na wo ye bema na wo de ye baako mienu anan nan na wafa ne ho tan bema na afọ ba no ho tan na babasia o ono na oye babasia o na otimi kra ahanu aduonum 250 containers bosome mama nketachie binom atimi kra baako mienu miensa nan num na omo na maame no ya ma na yinti ono ne bo na omo start eye ho but ye no say de wo wa ho de beso a obetimi atono ne ye behwe so e de ama ba won nwe sika ono nya ya ode kra niema ahanu aduonu no sika keto dollars toto a se okobo ne bosia wo se fi na adwuma ode koma amanonefo ansa na ye de niema na bre no ene wo de no ode kra ba ko mienu miensa nan num no eyepe nti se investment rate of returns on your investment nti bibia wo de sika ewuram no also wani da so no se ubenya bibi afrimu sure nti so no di sika dodo awuram sika pudu awuram ama Ghana ban je ne to enya sika dodo a na obi tinje na o se mani abre nti nokora wom no se saa de no enya me na me ye me boss a na mrama no ho kwan so ye no ye ono so anye ne keke ogina mra ya hye wo mra hye badwam aye so na de maye it La Bianca qualify for the 14% 12% na not qualify but ya man the 14% me deputy commissioner no or man 10% instead of 14 Emma of special prosecutor friend no o say oh nke be yakura mo mama ba so say mama aban no anya sika and am say so je 12% 2% of 250 containers na ya de keto anya sika keto but ono hwe no say da bi e wom say me panyin say ye betima ma wakosi ohanche mudumie na so me hwe wo niema ne ade ne bonde a me de mema ohanche mudu Sabre no a mabadi akire owura Joseph Aduche yeah oba na me take over as commissioner customs no whatever no ye the ohwetema so na badi akire enti me yensesan na ono February 2021 and obey deputy commissioner operations enti oba afoforo the edikan ya maame no de na yi baaye no April 2021 okay and odi kan de ba na odi kan de bia ba bra na ye me the best son as commissioner ye wura council or ye commissioner ne penso na e cost 2018 no me be ye commissioner May ya appoint me May 2019 but me take over 4th June 2019 okay enti na enhyehyɛ no awo ho aboro afe ansa na me ba February 2018 na me ba office ni pa bi wa kufu adabam na ye wo sa wo de ma me cheche mu wi ansa de tell me cheche ase mu ma wi because that same way there ehia na say me mani party ase ma cheche mu bebre but wo mani party ase a obi dwen say ye ne maame ne ye baako me ne na ye baako enye nokore wo say da no me ba ha me kan eno so eche obi ni Jaman me say maame no me ne na ni hia say mienu pe La Bianca tias we share no twice twen say me ne ni hia ya one on one say mienu pe baako eye ni fi America say me koya ni kunu na invite me ni kunu ye bunu ni me ye bunu ni breku mu ko drobo ye nipa baako
Owo police him commissioner of police. Me so me wo so dem na enim ye ho. E na o so mi nua besam. Infa no aka abre but da no am ko fie ho. Na me yonku bi e wo Sakumo no estate. Me ne no e na call law school. Omo fie ben so pa. Nti ye na wa che me na no so o ma me no fie wo ha. E na me fie ho nam ko. Santa ko fie na ye commissioner. Na me ye commissioner. Okay. Na me ye commissioner in chapi. Okay. Nti me kwasra omo e na hina yeah, abonofo unua be ma brother ye fe na hina. E na hina da o me chia me na edidi nkoma na me fie ho. O ja kwan. Hwan na ja me kwan. Ni kunu na ja me kwan. E na ono ka ho. Ni kunu na invite me, ni kunu na ye. Ma me na zimani. Ukoto ma me na ofie ho. Oh ho. Me ko to me enu nyina. So that was the second time now they share La Bianca 101. That was the second time me no Asia but me no share 101 there. That was the first time. First time me no share brekum. Me say 2016 elections no. Yeah campaign that particular day no. President Akufo-Addo e called Doma amemu kosra Doma for me ko bi. Ye freedom ahinkro na ye ko nsasa. Free nsasa so that na bro half ni nyina bomba akọ. Ene ye ba omo fie wo brekum. Omo ye dinner pa who say yes e ma ye nyina nti that time na me hu no but I no manya kwane na ani nkomo me call ni fie no ni kunu de ne che ame no ene ye di nkomo e no free ho the next time I me share no ame ne di nkomo sa asem ye aho omo frɛ ye 2020 before ye koto aba no national security national security minister na not ye dwam finance minister wo ho other ministers deputy attorney general wo ho efa na me to me bo chire omo nyina so enti na de obi beka ada na ye pese ye to ododo free obi ho na wo ye commissioner na enye wo asemhia se wo pese wo je to na mom ye te so amayende na me to me bo chire o say de me kan say wo fa elasticity of demand and supply na ye no a se nipa no ono na akopɛ ni sika de kra nema na ya hye mra ka se ye nim se nipa dasani ukrokro no a eboa ma oye de opɛ no enti se wo de sika kakra ekrokro ka se o mate so ama wa obeto dodo te se na wa kodwa mo koto tomatoes no na de wo obeto dodo se to so na de enunti na enti that day no ne second time eno so ne kunu that time na ne kunu wo police mission uniform okay but ni kunu ne o kan nyina se ne kunu ne ja akwan nya ne yere mpacho ane kan na Kwadwo Damoah e beto ankomo yeso and the affair now person we say the other question say see am cheche we do question no ba we to there we need your question easy era jore me say dey share bi ka de era say no person je bre e be kai o background you it does be say my